ODENEHO Mr. Ukwada Ekam Ukwada say Nana Chekujo ne nana enemy Nana Osei Sibe ne nana Chodo enemy Esumpa omnibesum esunyaman ebika asanteman eno na me osagefo Kwame Sarpong odikan eba beto so Asantemanso TV. Yes, somos sompa. Ebusiafo enenso ye da foforo ya bepie mu ewo Essumegya Asantemanso. Die ntini ye wa ha. Medical chiro se ODENEHO ochirikusi entrema otoso mienu. Wo betrase ene na nye bibia ntini wo trase se wo hwemachi se na bibia metie canopy ni nkonwa egu a na chese bibesi. Ni nyina ne se ene na ni Gyaasehene so eba ebesai. Nse ahemfu no makoma de otoso enum ene oba besai no nti Asantemanso TV de koso amamne ne amane bia no o se ye de brewo ti egu so e wakwanhwem ye twen se Gyaase ebeba na fe obayi ne ho akire ODENEHO na fe wasu akire no na tumia so ODENEHO de ma no na fe o hase se oba adwuma e de asoma Asanteman ene Essumegya ene Asantemanso enti ye wo ha egu so e twen se de beko bia no Asantemanso TV yebe momohu oboba simprimu ni meje adwa transi de ensem bebre ebeba migu akwanhwemu a mehwe se Gyaase beba na fi obisai ne de aka bia de bremo enti ehwe akoma trimpo obansia na ya to ade aka ne so
Nana Gyaasehene Abusuano, Madam Omamodeshia and Mayor. You are classy. Send your law or say open the garden and a home will be about it. Or they don't want to pay some money. Also, I get the garden. I was young man there. Now, I shall be a young fan brand now, message you. Nana. Gyaasehene Abusuapani. Nana wadaroma abusuano ebi wo domnase ebi wo ajamasu nti abusuano mpanimfo ne yemienu wadaroma to mo begina sa Abusuapani, Odehene na ready. So, what Abusuapani within this saying? Abusuapani was say Akoto. And I need your question, Pacho, maybe or say yaw, Akoto. And I'm Pacho, maybe or say yaw, Akoto. And I'm Pacho, and Midinaba. And I'm Pacho, my bibia, a man near Mam records.
amuasi bibi akyerɛ no ama wabɛsom sɛbe ɔdene ho ɛne Essumegya Asantemanso a nana madaroma wonyɛ ne tɛntɛm ɔdene ho atena ase akyɛ. Ohene Kyame nana Gyaasehene a obe sra konye ohene enyi no se de nana chie kodwo asunyamam ha wodi dwuma pa ma Gyaase opani asibe eto aso a sesi a nana nso beto aso ti kakra me de tumi nana nanim se obere ne ho ase se de wotie bia osukura wusu a wasumi ahene nim nti se obedi Gyaasehene ne dia obe wa hene wonye o hyewti hyewche o fe buo nokure ba kopɛ o ka nokure Yesu wo wafa udwan kontompo dia na bo samafo adamfo te mesre se Gyaase a wo ba na naji utum yia man nokure ani nanim bu wabusua abusua de oba bu mpa nkwara wo mpanifo buo bia wodwumafo a woni ye adwuma buo bia wo namfo buo wo fam ma wo efe na obesom first day na utimi ode na de obesom una obeso mlantie na maba nyina obahwe yie ansa na wo mu aten sase so nyame nhira wo kakra mde ma wo se de ohuni okwala agura na odi nyina na wabaha wo begyae ene obehye akonyase mpani na oni ebekasa woni mpani na benantie nti o ma no kura daadi o papa daadi a dia aka nyina nyame de begu so o de beche okwa Ohene Kyame mesese ure de boni bie ne no ho mia me mu de nze boni bie ne no ho me nana no ti ohene mesre bi banso wo man kwa no wasi bi nkyire no I don't Yo nana Kyame am say the country e kan no efin bie ne no ho o ma hwehwe ne nemam wotene nemam kakra meka kire Gyaasehene se oba omie ne pononto ho wonti abofra wonti panni afutu obi de bema no bia no de ye no onfa ma onye se de obeka e na waka enti de meka nyina ne se onye ahobrase onye sitie e ma ne mamfo me da manu asi obi a kire na Najame medase sensia na konchi kano efi bia ni ho na ekonwa obafuri onfa ne nimde odo ene ahobrase no fan sum ODENEHO ne Essumegya nyina ne bi nka Asanteman nti kakra me kano me nkan bebre eno an yo opanyina da oba beka Essumegya mpanimfo a do mo ha sei de esre ne se odo a edai omampanyini ene ne ho kafo mo ha no nyinara mwawa ene ahodo a edai yede gye no yesre se do oba ono so do mra meto aso saa de nyina no de ntimi nye baako ye mfemu Essumegya no Nana Kyame yede wase esan sa modin kai ne na trase edin kicha ho apepe ni emamu aye nti nim se ma hunum fom so biara ne se nti me stress akwamra na na ma no kwan mo nsi bibi nkire no na o meka ye ho ne nyina mfa koro ye odomapa nti ase nka bomu enso Essumegya mebi nka Asanteman nso sana de me so mekane se Gyaase a wo be me nya hu no kra me de me hu ndada
so obeboa ye ne Gyaasefo no pa o hwene ne ye ne bibia wo ye bia wonye be fra konwa no kora de sɛ de wo ti aba ahemfie ha na wo kyerɛkyerɛ ye kwan a wo so ye fa so no de ye nya nipa a wo bobo hene ene ye ne Gyaasefo no enkanka Gyaasehene wu ye de nya mienim na mutuma ni hwe ba bia na nhwe ne nyame aboa nyame nso yi Gyaase papa oyi papa na amaye yani Gyaasefo no mse ye nyina nso de pa bobata na chi na dwumadie bia wo bedi na hemfie bia ye nyina ba ye baako ne ye de asom ye hene na naman babi no nso bibi nkyerɛ no ODENEHO chan achiami yankoso ekani sasai Gyaase afa no oba na hwɛ dom a ne ho donti abafia sabi o su bambani a sa ni pekie ni nachi se woni nimidia ani fama sa ni pekie ni nachi ebi firi nkran Hebrofo ya omo aka ho. Wa kire nipa no suban bi a owo. Ane ebo se de osisumbo ema nipa ya ono omotie. Na Gyaase akonwa enya akonwa ketwa. O djuma bebrebe di. Ahemfie nyina ya ne dia. Enkwa nyina ya ne dia. Bibia wo fia bia ya ohene ye bibia ye bia no Gyaase na feso. Na saa nipa yi bedi saa adwuma wei na wanya nipa ebo ne kidom a na gase yanye ni papa na wadaroma wo ba si bibia kyerɛ ODENEHO entam na wade ba dia sɛ ne sɛ wo bedi entam ne ni mpanifo wɔ ha nkwada wɔ ha nipa wɔ mamu ha no minim sɛ do a ya wo no eno na abeto aso di akabom ni asom asumnyaman ora roma wotinkran de nanso Gyaase enkoba sɛ ya pawa ye nyaw yɛsɛ ora roma ma ona yɛ ntiatia osumnya ha bibi ehia obia no ehu sɛ ehu yɛnya Gyaase ɛwɔ ha na ora roma wotu ani a duma Gyaase dia bai se ankasa ginitum a ne ayesum nyaman abro oda roma ginitum no si bibi ntio no amesom ne yesum nyaman yo dia anko bi anso mekani Gyaase akonya no troye ne nyame anim na anko bia na aha atwesini na Gyaase kwae na che ene nyame adawo ma ene ye do ba na yenka no kesi bia yenka ntintin bia efise na no kontin no badi ho adanse ye na me anso me hwenso am se obanso abebo ame aboa asumnyaman amra kan ODENEHO nti ye sew ne se ba wo ba no fa obuo fata ma mbenfo fa obuo fata ame Gyaase fa obuo fata ma mrantie ene maba ene hinkwa wa ha na wo bei anya se na ye hu ne na wo kyena ye pa wa ye hu eno de ene yankwa bia wo basa enya mede wada wo ma wo be sai a kyere ye wura na wo jaye no wo be di so na wa ma ye pa wieo anajuo de suemu o si ye hu wo ndi na mi wura kya me wada wo ma Gyaase na danse na yankwa bia ka se wo kan kwa bewa efisi adi ho yadi na ho dance ye ti mesrewara mun kan kire me wura na wanyere ntum no meka me ho le mom de ye kan se Gyaase akonwa no yakonwa emu odu e wa hemfie ha enema ne bebre bi wo ho a Gyaase eye wadwuma sabre nkonwa ni nyina nya mai
Anti ɔhene bɛkɔ baabi o. Ɔbɛbɛ badwam o, ɔbɛyɛ biribi a ɛfa dodoɔ no a egyina o Gyaase so. Wo bɛ wo nwa no bebree wo ne Akyeame ɛna ɛbɛyɛ. Nea yɛsrɛ wo ne sɛ wo bɛ wo de dɔm na ɛba paa. Na abɛto nananom nso bi wɔ ha. Nananom wo bɛ kontre waba kokora Akyeamefoɔ deɛ ɛho ɔdene na sɛ kontre bie na no ano ɔda akɔ ho deɛ Akyeame deɛ ɛho ɔdene wontumi pagye nto kɔ ho nti wo yɛ ade a yɛbɛka kyerɛ wo yɛsrɛ wo fani die ni buo ma ɔmpanimfo a wobɛto wɔ mu saa mmerɛ a wobɛyɛ afɛ na Akyeame yɛbɛto yɛbo ase na yɛakyerɛ wo amammerɛ ne amanneɛ no na sɛ wo piti prɛko a wo ba na wo ne yɛbɛsesa aboa so deɛ a ɛne yɛde ni hɔ koraa ne yɛka kyerɛ wo afei wo bɛhwɛ no a deɛ ɔwɔ sɛ ɔde to nifa na de akɔto benkum na kyerɛ sɛ woanyɛ aso antie ne Akyeame ka yɛwura wada Roma sɛ yɛde dɔm na ɛka asɛm deɛ a ɛne yɛ papa yi bɛtumi aka sɛ Essumegya mu ha sɛ wo ma gyina tum dada koraa ansa na wɔba w'ani mu nti wada Roma deɛ ɛsrɛ wa ne sɛ ma ne kwan no wɔnsi biribi nkyerɛ wo na ɔmmɛboa wo na mfa nsom Essumegya wodase ɔdene wada Roma sɛdeɛ ɔkyeame kofoɔ mekasa ni kontre ni akɔm benkum nifa madi baafo a wɔba ho adanseɛ na sɛbe yɛse deɛ yɛakyekyere ne ha ne yɛakyekyere no soro deɛ a so wada Roma sɛ nananom no hɔ a na yɛrekɔ a anka Gyaase deɛ nkwadu anim to wada Roma deɛ yɛsrɛ Gyaase ne sɛ saa mmere Essumegya Asantemanso ne Ghana man ɛnyɛ sabi ne yɛrekɔ mpuntuo so sa ɛne yɛretuo ne yɛnim sɛ waba berepam ɛberɛ a ɛsɛm wonim deɛ wode bɛboa das ODENEHO ama ɔkyekyere Essumegya de akɔbɔ otumfoɔ so na akɔbɔ Ghana man so ɛsrɛ ɔhene kyirinyɛ ebi dida bi akyi wo bɛyi sɛdeɛ me nuanom odi ka aka no wo bɛto nananom bi nimdeɛ ni baakofoɔ tirim na brempɔn brɛ ne ho ase ma nakoa da fam gye no so wo bɛyi ahobrɛseɛ na wode sua ahemfie nneɛma aha deɛ wada Roma nyɛ mmara ne yɛka tumi nananom de kura yɛ tumi no ɛne yɛde boɔ tumfoɔ ama yɛde ahwɛ Asanteman to wada Roma wo bɛyi yɛakyeame yɛne wo bɛyɛ baako na kwan bi ɛsɛ yɛkyerɛ wo dwumadie sɛ odie yɛdi w'anim ama wadi na ade asom ɔdene ho wada Roma ɔman mpanimfoɔ yɛdi ne ho adanse pa ti di Akyeame sra ne sɛ man kwan no wɔnsi biribi nkyerɛ wo na wɔmɛka ho na mokyekyere wo man Nwura mesi woburu sɛnea Akyeame hene nso ɛka ni ɛbi sɛ na Gyaase na adwuma a wahemfie ha no ɛso na ɛnyɛ wo nko nso ɛna wobɛyɛ wobɛto mpanimfoɔ bi wɔ ha a wɔmbɛboa wo ama wayɛ biribiara ade baako odi kan sɛ dapaa bi a wobɛbɔ mmɔdena sɛ dapaa no deɛ wobɛba bɛda ahemfie ha adam pii wɔ hɔ baako bi wɔ hɔ a no wɔhwɛ na wɔsiesie mu kama na akyire mpo nso wobɛsi dankɛseɛ bi a ɔba bɛsi wo dan dapaa bi a ɛwɔ sɛ wɔwɔ ha wontumi mba nso a na ɔma Akyeame aso ate na yɛahwɛ asiesie w'akyire ama ɛwo ba yɛno akɔ anenam fie ha nea wopɛ sɛ woyɛ wɔ ha nyinaa woabobɔ so akyerɛ yɛsrɛ Nyame sɛnea wɔwoka no mmerɛ mu yɛsrɛ Nyame sɛdeɛ wɔwoka no ɛnyɛ mpuntuo ma ODENEHO na ɔno nso hu sɛ Gyaase a wɔbɛ yi ɔkaa sɛ ɔbɛboa me ampa ɛserɛ wɔn aka pii adwuma no a wɔyɛ no wɔtumi atwe ɛdɔm abɛkurom ha ɛserɛ sɛ ɛma no nyɛ kɔsi buroni na ɔse sɛ 90 wɔnda ho kɔsi buroni sɛ 1 day wonder ɛnɛ nkuna nwanwadeɛ
sewa manentraso emma wo ma edi wachi eba ye enu wo ho owura no enne ko Essumegya no hwe ene de enumguase akogu ye esro odwumayefo obia oka ho bi fani de ni awura sema oba himfia na wo pese wo ye bibi na de to akyame anim a ye nyina ye beboa ba bia eni se wo ye ne be ka akere wo se wo de hwe na wo so wate ase ne ye bibi aka ma na no ma akoso ura adaroma senia akyame ni se no efi bi eni no ye ba ye hunu enura na jo eni nyina na tifia ye no wo cheche eni o pese wo ye nyina ndi sewara adaroma mana kwa no nsi bibi nkyiro na omeboa ODENEHO mesi wawura said ya umpanimfo benkum nifa kontre ni akom chidom ni dwumakwa kasasie ni se baafo a wo ba adaroma ya totona no ya wura na busuam ya tietie o mamu ya nya ne ho asem bi a esi ne kwan se ye ma no mbesi bibi nkyire wo to adaroma ye sre ma ne kwan no won so afenam asi bibi nkyire wo buru Sabe o ordinary menu abiwo o so bi nkan amani nye bi aba o ni so wo ba da ji a o ni ba so Essumegya man de ya ka santima de ya na na mpacho ani die kwa so o wa ho adaji bebre ka beni ba ji sa o ni esu de ko no ana ro na ye o ko no ke bi e wo se no be de ko bo e afọ a nche no abaye na na Gyaasehene ODENEHO se akyira ni lebusawo wo wa daadi abroso wo na ye ODENEHO sem si do Ghana na me do Essumegya adaji de me wo pa ODENEHO Nana Chami adaji de ekrono eho hiame na de a eho hia nipa dasani bia no onya ho mre ede ye
yɛde akɔhyɛ ne yɛhyɛ wɔne ɔseɛ bɛyɛ ɔyɔ ama sɛbi nhyɛ a wobɛhyɛ wode ayɛ ɔyɔ wonkɔyɛ hyɛ otiri hyɛ ɔkyɛ sɛ wo sɛ woda sunda man a na ɔyɛ asanteman na ɔdɔ Ghana man wobɛboa kyea ne wobɛboa kontire ne akɔm ama yɛn nyinaa yɛ asogyawa ama ɔde ho asotire yɛde akyekyere wɔ ma yi di a ɛyɛ ɔsi akyea ne yɛnka biribi so ɛbɛrɛ ayɛ amammerɛ sɔre bia wɔ na sɔre ɔkɔ amammerɛ ne deɛ yɛbɛyɛ aha yɛ amammerɛ fie sasanteman yɛbɛkɔ so ɛnya ne ntoma bɛfira nkrade sɛ yɛde amammerɛ ne amadeɛ yɛbɛyɛ nti sɛ ɔso woabɛkɛn ho no apɛ so si biribi kyerɛ me deɛ a ɛnɛ dua yi mɛma wo tumi ama woaforo apakan ɛwɔ asumnyaman mu ɔsɛ ɛyampa nipadɔm a yɛkɛhyia yi obiara wɔ ne nyame ɔsom no amammerɛ ne amane a yɛ nananom gyaa yɛn kwasi buroni bɛtoo yi ɔfa naadaa ne brade kwan so ama nnɛ yɛma ne ɛnanem bi ɛdane afiri amammerɛ ne amanneɛ ho ɛno amoa yɛn enti wɔno deɛ wɔte sɛbubapɔ ne debiakonnwa so amammerɛ ne amanneɛ ɛne wɔde ɛyɛ adwuma enti sɛ ɔma ɔkwan na abɛsi biribi kyerɛ no a ɔbɛma atumi a wɔn nso wɔde bɛyɛ adwuma wɔde akyea ne na ɔman bɛka bɔ mu na wɔde asom ɔman ama ebi aka adwuma po ɔkonya ebi aka santema so ɔma ɔkwan ma wusɔre a saa na wɔde sɛ ɔyɛ na ɔbɛma ɔkwan ama ndɛ wada bakam ebi si esu na ama ɛwɔ obi kyerɛ Gyaasehene ɛsɔya wɔde ne kɔntire ne asɔmpo ne mpɛkyi dɔ ne papa deɛ yɛhunu bie adi nano ɛnɛ ɔno nana ɔkyerekusi aduako ɔtɔ so mmienu wɔ baabi asi asumia ne asante ɔde ho sɛ ɔma akwae akyea me ma ɔkwae no asi biribi kyerɛ wo enti wabusua panyin ɛnyɛ busuani baako bɛdi w'anim asi biribi akyerɛ Gyaasehene n'akyina bi sɛ wobɛto a na wɔn mo ɛyɛ owura wɔn bisa wɔn sɛ yɛn kaa sɛ bɛyɔ no ɛno na wɔyɔ no anaa pii nipa mmienu na busua panyin ne obɛdi w'anim ɔhyɛ no wɔn mo fie nwura na afei yɛ mo wɔn kwan no mo so ɛnyɛ ahoyɛ no. Ani die kwaso midie die ɔsɛ yawa akoto na die di kan bidi nyame ase da bɛma bebree na mmea gasa me hyɛ mbɔ sɛ mmea megyina hɔ yi nananom aduanafoɔ mu piesie no me enti me papa akonnwa mede me kya me wɔfa ase akyia mna bidie no mede ɔseɛ ne ɔyɔ bɛyɛ ɛbɛboa no na nidie ne ahobraseɛ bi a ɔde bɛma mpanimfoɔ na afei wasom ama asumnyama anya nkɔsoɔ ama bi aka dɔmnasema ne adwumasuman biara ne abusua ofiri mu no ana abusua bɛni gyina hɔ ɔpere wɔ ho akyea me se wo besɔyɛ di Gyaasehene anim a akyea me ma waka okua sɛ ɔsrɛ ne na okua ka okua sɛ wodi nokorɛ womfa nsuo nyina wɔ anim da biara da ɛmi Gyaasehene ɛma ahimfia sɛ ɔyɛ sɛ awoto ɛna ne die kɔ aso mesrɛ nana okua ka okua mesrɛ nana okua to okua sɛ ɛna wodi Gyaasehene ɛsɔyɛ yi ɛna medi Gyaasehene mamna ɛsɔyɛ womfa nsuo nyina wɔ anim da biara da nana no mani die kɔ aso memfa nsuo nyina m'anim kasa nkyerɛ me mpanimfoɔ sɛ woyɛ a woto okua sɛ meyɛ a meto okua
Nampacho, Monsieur Frame, Penny Kwame Nimo. Penny Kwame Nimo, what's that? And also, you are me patron achami Mr. Nana entam Nana sunya yi ukuara eka ukuara se na mi swai edi Nana Gyaasehene animu won fa nsuo nyina wa nu de biara da en patron fe nsuo enyina manum be biara da me ye shoti soche e che Nana de biara da Seme ya metu ukuada. Midin ade Kwame Sarpong. Kwame Sarpong. Nana Sarpong. Wow, bad. So, boldly, sending a no share, no, I would tell them, we are sitting there, no, in a painting, now be Yamani, yeah. ODENEHO Mr. Ukwada eka ukwada say Nana Chekujo ne Nana enemy Nana osai sibe ne Nana chodo enemy esumpa omde besum esunyaman a ebika asanteman eno na me osagefo Kwame Sarpong a wodi kan eba beto aso ODENEHO Gyaasehene enemy Essumegya enyina Gyaasehene enemy mini efiewura a wodi usafoa ewa yimfie edi ahye nsa na mehwe so ye nso di ama ODENEHO se Essumegya enya sem na me Gyaasehene miti anto forma misai a eyi yade nso na mama mitu ukwada
Essumegya Asantemanso and Gyaasehene and I think come efa ene insaya Gyaase bi so aye said ye isitieno na ebechire ebe nipa bi bradwene kesene baby no adwene na se Gyaase de otia paka mu na odi na henie no bebre bedwene ho sa na mpani se sanansi ofia imusa de odwene tentan na nanmo ha de ebekom na amamre ne amande mu no o ma kire senti a Gyaase etimitena apaka mu oyene emwakwa Baba Asantemanso TV so yo menso me Joshua buru Joshua hinewa nana udibre ewo asante Essumegya Asantemanso yo midibre ne se mene anko Gyaasehene nananu ko be bia me na mhwe akire defa Essumegya ha de efa Asantemanso bibia wo Asantemanso bia wo se nananu ye de mi anko bia na me abra konwa ito ebe se mfie dunkron duno apako akura na inya wo hene no na ya anko bia yi na ho ye odan se na nkonwa no esi no kasafa yo nana ko ne kra kire no mfie be dunkron no nyame nem na ye mpenfo nde pie ti ase na akire mire kono na we ya na to no wo tie we ya man ko ka mi anko Gyaasehene konti hene achiame hene ena ke Gyaase so nan ko ka me ho ena nifa ni gina ena Gyaase so ko ne krachi ena nifa hene so ko ne krachi ndi man ko nwana ko ye dampan e me ko ka mi anko Gyaasehene enko so hene achiame hene ne konti hene ena sara hene be kan ye ho ne fa di krofo na kan ho no kura ni nyame no e ba sa na ha na mpaya na ne ye bose no nanom bebo ya me yanyai ene se otumfo adaroma ode na ode no ho o chirikusi nta maye ne a ho atoye nti ohine bae no bra osawie ho ye odan wunya ni je ana wadwene ko ese o nka oni ho ne ye pe na wabai yo nana bae Asantemanso adaroma o ma Israel na Israel ne mpenfo nso Israel no eye nkoso kontire na chiamehene na chesi Yesu enokura ni nyame enim ni Israel nye bi kan ye ho a na nke nti mpaya na ne ye bo se de be ya enipa ni be ba ba kan ho nti na Gyaase abakan ho a menege sanko bia de mo ho ne Gyaase be kan ho a ne chesi mimu ayedu afi na esum ni esum na fe na yi di ne sai obi sai no mi anko bia de maka se nyam da na mbo a meni age pa se menya Gyaase abeka me ho nana enche ena opawo dwatoafo hene nananom hene ena fe kru ba kwa ofri kru ofri so na ba dominance ajamasu hene ena nenso anko Gyaasehene abeka ho ususa ahemfo Gyaase abeka ho ususa ahemfo no ebi abeka ho ana de na nafe yaye di aka kra ne doso sesia ye bompa ye se busiafo no akonwa da obi afie no wo mo no ho na wo mfi mbeka ho na ye doso chese kra nkaye okọ aman hene nkaye no a obo ha ne nipa na nkonwa sofo no bebiri yanzu ya hane hera noso sese ameka se kura aka bonkum aka akwam aka nifa aka atipim ene mpenfo no bebire wa aka obo bekan ho a ye ne begie eno no sa nkonwa a wogbo di akai eye nkonwa da manfo fi ya na so ohene no abasa mahene no be paw sa nkonwa no eye nkonwa de da manfo fi ye ha de nkonwa ena amanfo fi bi ni Gyato ahene ene e foforo nana itio itimi di no de modi ebi ni Gyato ahene ene nye nkonwa da ho na kom ya konwa da ho ni fa ya konwa da ho adontene ya konwa da ho atipim ya konwa da ho ene ye hwe ohina obetra so ya na oda pakan mu emremu no amamremu no ne amane mu no
ohunu sa etisɛn sɛ we Gyaase na oda pakam. Yo nana no mara Roma ya ne e wo apakam hin wo hono na die mi hono sɛ ade no akoye kotofoforo a wo bakia ho enti nana no ma kwan nana no ama ne kwan ya wontimin na pakam nana no ama ne kwan sɛ wodi no tumi ama ne kwan so na pakam nti obeda oda pakam no koba ensɛhwe ne krakra mu no efutuo bɛyi na ade bɛma nananom atrankonya ɛfa ɛnɛ sɛdeɛ amamre ne amane esi yira ɛkwam na wɔso akeka wo ho aboa ma amamre ne amane ɛne abakwa asɛmatimi agina ama ɔma ne dimpuntu aba yo deɛ ɛyɛ mani gye ne sɛ yɛne ati nkonya so da no ya na ebinom yɛ adwene sɛ akonya deɛ ɔkɔtena so a na afei yɛne kyɛ sɛ wɔ nneɛma bi atosin ente sa ye boa di asum Ghana man asum Asante man amebi aka Essumegya man ente so obi bakin ye ho a ye ho na ye de samanfo kura se pe ho dodo ente za ti asfo ente ye se nyame se wo mu a konwade ye fie no ye mpagi ye ho na ye makin ye ho na fe ye no so ne ye munyedu ente manage pa nana yebedo ase pise ye fro na oni atwe nkomo yi yo ene ye menso medo ase abujafo ene dwumadi e koso ewo Essumegya Asantemanso ahemfie ohena obisa ese Gyaase ne ho nkomo na yedia nana ankobia de bia ka ho se enkonwan de bebre na ho se beka ho ema ewie peye masai Asantemanso ema ne ntoma so pasofo na odi fura fe mpuntuo ene nkoso nkanko etimi ba Essumegya fi se ye ka asante de a uyi Essumegya firi mu a enye ye ene ohwe de ekoso a amamre ne amane yayira na amamre ne amane so ba adwuma ne firi asante firi ne asante firi Asantemanso aduana piesie abonchene o mensio dodo abusia ene aduana wo piesie ene ochirikusi entrema otosumienu eye Essumegya mahene ono kreya ene ye asante opemso ebenkum hene ananu ya nso nyame ayadom ama bro betra so busumi nso ko no nwatwi no nso ya fa no na so ya paw no edna kan regional house of chiefs no ehun se omra emebo ofise ni nua pani a wonya no ba bi ko odo no mapew on de opem ya koduru regional national president ena nananso aba edna ba regional ehwe kwan se kakra ono so beduru national na fe awie peye na se Essumegya akonya no enye akonya ketua so pa bakwasem o padman kuma sem a bomodada oni na kire Essumegya aho ena abenya asante ase ene de krogen pepepe ne de influence yo no aha ena abenya no mpeni se aboa bi abeda osade a osua preku ntidodo no a epamamra wo musua free Asantemanso abusafo Asantemanso TV ni aha na edimu sie bresem no ye de aka ba beka mo ho edamase Asantemanso TV. Yes, somos sompa.